fortune koma numbers no 0244 724087 0244724087 friend number we see and penifo betimi ajo so hye se enipa maako bese aduo no ambedi kan abefa forms no ye be ma mo discount 40% ya ebeboa wo na wonso watumi anya akonya e school ho pa wey Jepa roofing wo penjensen e de abodan so a enko ba bia fo ani kire Jepa roofing adanse ho niema de papa eho ena wonsa ebeka no na sede esitie no ebodan so a empa na enyahwe enso wo ba na so sika no nso a wono tenase ehwe de ebeso no wayi de amount wono obi ani asem wo to de akwa akiri a na wajika krebi na emom kumase ya de wode begu ka mu free akwa akojaw wo be hu Jepa roofing e wotafo pankro no ekwan ne so a wo mo ni bonsium ani kodua emfinfin wa eno mo ehye na wonsa benkum so eno wo fritafo na eba ena wonsa benkum so no wo fri pankro no a omo wonsa benkum ena fritafo nso a omo wonsa nifa Jepa roofing e wo 0504 888830 0504 888830 ofra wo bejo so wey eye Dank Natural Health Care Complex Dank say ebibidro no didu wonjuma eti kwokwo ena edidi wani so unipadua mu eye Dank Phytocare Herbal Mixture ene beboa wo eye sasabro eye Dank Zitrok Herbal Mixture usisi ene honam na ye oya eye Dank Procare Herbal Mixture antima no so ebeboa wo eye madedia afiu so eye stomach ulcer dia eye Dank Gastrocare Herbal Mixture wanu mo to a Mawunsanka Dank Herbal Tonic patase brother man chenwa omoni Shelf Filling Station no ene di hwani mu enkrantaboro number 2 Shelf Filling Station hwani mu aya Fred Dank Natural Health Care e was 0244 017556 0244 017556 yawie yankwai enti kase eboni nyina esine se kwabena so de ne wawie ai na ye kwa eye William Evans Income Beatrice Pio Gabra ene emranti aka ni nyina newsroom obia so eye ne moa de boa ye omo ene boa kasebo no ano de ma ye ema wosamufuo William Evans Income esemu krojen de ema ye engineer on duty eye Laurie Hayford Beluchi ene emranti na kwame ene Jupiter wo me de call Facebook live so wo afi ye hwe Mavis a wote ye ne no edi nkomo a won ka chere say at the age of 12 years and was starting read ni dwato no no. Oh my God. Mama onkwa sorry. Mama. Oh onkwa sorry. Na me cause me jai. Na wote fie. E na wo ne wo mani nyina te fie. Unfa wonu mo nkɔ no ma ya cheche wonu mo ne ma kakra. Mama o mana bra bo no mo bo no wani je ho. Me we pa we asakro wote a wakasa no. Ni am go to ni do was school no gina P4 interview baby ne ojaye nti sanye iska se pa nko so di wo mass school ya kwa was na Mr. so the gina P5 school de na manage was say there be for no come sad ya yanko papa na cho say mama na papa ne yes was won ko bi anko school me ya was won ko bi na ka me kwan kamera me hwe ni na me ko school wa me every day be a first second me ko school na di first on me ma so bia ni made me metima ka se hwan obi enu a menye sure so we school obi anwe school e ma no mama obi anwe school penny anwe school di otoso anwe school di otoso nwotwe ti papa na me mfi ma me because me metima ka se me so bo metima bo ma me papa me dia ma me famu pa nti yakopon ya menya be ma no de ma to adwuma ma sika kaka se bia me kwa adwuma nne a ade be chie so muni scan my di me kwa adwuma papa every day bia mama me no ya ni wenchaye a every day bia ba papa na awa ma ni sika so anya sa dia na ba ko so aye ana me ma hwedi na asna mani su heja bi nti edi be 3 days 4 days ni de na normal kakra na ye normal na wutime nom nti na ede bia no stick sign na wutime nom se bia manom ba ko awie asa manom na wutime nom stick sign anopa de menom ba ko anwumle menom ba ko na awia menom ba ko ti onom ba ko anopa ba ko awia ba ko anwumre
na emma wo ye dan ebi se menum wa metimi didi ebi se menum me de menum a metimi didi pa wo kwa adwam kwa master kra de bi oka me ye de me aksam me de be to be mo ska wo me ho a me ye de me free adwuma ma metuma to aduane ko be almost be 150 akua me ko gina aduane wo se me to aduane ti enwumle na e be pon mama me chief ni 5 sida na 10 say so on fane de on fa nche susunye de emma me on fa ma nti wo da so nom ana wajai patrol na de asa me hu se ma me ye de emma me ska kwa adwuma nti onu anya me nya pon adwuma na mawura inside ni madam mpie nko ba bia onu ni se me bo nti pese me hu se wajai nom ana wo da so nom me ka chense so mo ma me ska kwa adwuma na de ya so mo ma wo ska kwa de ya bia bo ma me ska kwa adwuma de me ya na me no mama wo ska kwa adwuma no nti wajai wujidi last the day chat wakra wo de nom ya wo se na de me nom me last one na me nom bie mo de chat wakra de nom wi no ye brebe sada na ye Friday na me kwa adwuma nti me be me ma me na o si age me ho na me yese de bi hwenye me ho no yese me mla na o hwa me num hwenti me ka sa me bente ma me ko toto fe e de to me num ti me ka so de me o hwa me na o si de bi me free se wo jimi medical akwa ya akopɛ bibia na ye da ben na Friday we ya oh we ya no yeah radio ni ye nya inu mu o efia memene da kwasia da na dwo dai Debbie last week Friday na me come last week Friday na me nya Friday ye twa mu ya say free on my own say every day be on my Friday akwa adwuma Friday twa mu ya na wonu de twa to okra hey Mavis eti uso omo ma usika to omo ma usika de a ene wo bekoso a na wanom sa na woka Mavis obetumi ejai o boy na woni no ewo wo sesia no na wako school ya ka se jai o boy no na ya mu amanko school obetumi ejai no boy obetumi se we nya de oche o wi no no Debbie inti de oche o wi no no ne try en fie sen man it's 4 years woni de at 4 years and ya wonum wi ni che and na wo sign be fa boy foforo saa ba akone de obehu me ono so te saa ba bia boy ne yeden etu abe na otetafo no be ha dan saa ma ase ho no no yes no nti okachem se me ho ofront me de minja bibia no ne me yeden entina nti edi be 2 weeks time ti e quarterfo na ode me cause stable nti me kwana me to na mbo okay no yes me aha na obesunya adwuma no na msiyo mat so chie bibia wi tonkunya ye bibia boy no wono no ye wo second boyfriend na no na ye me second on na ye second boyfriend nti ono na kochie bibia nti as on kochie bibia nti na me kwa adwuma nti na ma me se me boa me nkwa adwuma nti no mo person me do me miskanti da kru one day bi na me de ne yele me de ne call no hu se ya ampa me de nsuye adwuma nti sa boy no na da so ne ti sese na so no woni na jai ono ase na nsen me ka che mam so mama miska de me ya na me no ti e mama me friend ka che nse me sole a me plan ya hwi me nyi ya kosoro ya ba na ene nsam arọ yi na me pese Mavis efri na kumam na waka nsam bi kire ye na yeso ye boa no efise ye de akoma mu nsam de o de ya na de ase wo bedru ha bia ye pese ye boa wo enti ye pese Mavis efri na kumam na waka ade a ye de boa no a ebetu niama na free saate bia na o ye de owo mu enti na ya saate na se a ye de bobo nsam no enti me ye do ye do uni si ye do o me me da papa ye pese wo free bia e hawo ye so so de hawo de ma wo ye ne ma entere se ye wo ma me se ye wo papa ki kanini na chire na ye mo wati ka wo ma me se ka ni na ye mo da so me ye o mama ne sa me ye medical na de be kanini na
saa nneɛma ɛdeɛ na ɛkɔ fie wo papa anaa wo maame no yɛ nneɛma bi wɔ fie a ɛha wo nti na ɛma wo ɛyɛ wo sɛ pie na kɔyɛ saa nneɛma no ɛbra ɛno ho na mpɛ sɛ ɔkɔka biribi kakra yɛ de ɛkyerɛ yɛ yi sɛ wopɛ sɛ woyɛ kɔ a wokɔ asɔre kɔ a yɛbɛboa ma wokɔ asɔre wate ase na mmom menyɛ nso menyɛ change every now and then be a bell one to form a basic consequence. Made the many and now women somehow any guy at the end every do it. Now, yes, because from who I fed, you to make my life and say, when you need we are your back. Catch what? What's that? It is in a see about 5 life you will and go share who need 17 years also. So say without him. Shall say the canoe, you say, Mamma, say, Papa, say, if you were the anymore, you say, dear, how many tears, Mamma, every aside to buy and only a person. That's not see, change the room. And Sana, anybody a yacht, lady, or by the Mayakoma, into what dear, you ever see a carry and Sana, anybody buy as another day is right. I can't feel. What's the mega maybe so to the mega we don't even castle. We don't casa. Show was so figure me hold you in see that was so bold. Just a weird guy. That's all I am for. I'm sorry, one and others or two will feel. What was the amount of you? And I'm coming in. Yeah, I'm saying, what can I say? Mistake, wrong has the idea. Sika, I did you with that Friday. Be there, Tamasonia, ma ene akoma etiefo ya mowo echirichiri ene bencheye ya twebia po nyankopon no ankasa atno ho ase anwene mu asiesie mo ye mamu nyina aha na yesan emamo akwaba sonkokura edeba akoma mu nsam dwumadi se dwumai ubenya bi etia akoma 87.9 FM ubenya bi etie ewoso eba TV stations ahodo no so a Kings TV, Fedjumedi live, Osei Chrome TV, no live, Nina Ewa Multi TV, no eso, Spiritual TV, so no live pa. Bo wa fear, bo wa fear Ewasafo, bo wa biatum, ho ha, ama wa bia yebi, I wupo, yabiatum. Enu tubetie bi enu titie en carrier zongo assemblyman carrier information center ye assemblyman so bia tum en carrier the whole town will be a etie bi sanso na Ironboat at 32 enterprise kwatwi ani nkuranza Ironboat wono so abi atum papa La Beyond Hotel pachi number 2 I say who sane dia kwa number 1 no La Beyond Hotel papa ya bia tum hu ha ya wo bia etie bie anything so at the information center afetia wonom so ebia tum ya wo tie adwumade bia join yen our Facebook Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM na fe yaba YouTube nso a Akoma 879 FM Akoma 879 FM and also YouTube na watumi ahwe dwumade live ewo ho na wo hwa na wa share wa comment wo like here na wa comment na wa share you like you comment and you share na bua amedwumade yi etumi akọ enkan na hyenenso God bless Herbal Complex wanum ena aso yasene ya aye akoma mu nsam dwumade yi yede ebremu abrebiada edwoda edikosi fiada na Dr. God bless menka chose anye bia no
ɛyɛ chronic ekuro ekuro kyɛ sɛ wɔko a ɛnkɔ ekuro na so ɔden paa wɔde ba ɔse ɛbɛkɔ one time quick mesɛ wɔda ɛyɛ diabetes ekuro anaasɛ ɛnɔma ekuro yi bi ɛna wɔmia na nso wɔmia kora netu ɛnea Dr. Farage tew ɛnso so God bless herbal complex yɛse bra yɛbɛgye wɔ wɔatu ɛni gyina ekuro no kyɛ sɛ bɛwu baabi efiri ba yɛ nyina no ɛbɛsan akɔ ɛno nti bɔmmɔdeɛ no bra bɛma obɛma no ɛyɛ ketekete mampɔdɛ asɛ nkuruma afei na efifiri ba ɛma wɔn ani nye ho kora wɔba sorosoro wɔnom na bɛma wakɔhyia wɔ ba odu nsampa ne stanchati ɛne ne baklesi biribi atuatua kwana kɔbɔ adwuma bibi turu ka sɛ konkonta so nkuruma na akua ba wɔ kyerɛ ntumi ankyerɛ pɔma ba daako ebetumi ada wo bɛma we ho dakoro hwia kai aputo mesewa da bomodiana kwai God bless herbal complex Dr. God bless what you was what travel wo bema bula matali ne manager yo gong enu nti bomodiana bra obema no emu ayemre ayebo ho second sauce anapo kras ho nkomo e wo form ana wo bema ne yamutu kran na akodwo to ewu wodo benada wase bra wo benya ne dia ma resurrection beba obema no mu ai wo benya ne da so nti bra asma de ayabosome pepepepepe nti hye wa ya de ene betu pia fa jan kwa mabiem na chese Dr. God bless ano ene ekasa no wo so dodo bra ye be ben fat no ma Coca-Cola ship na chese no so yetumi amobi papa shata de na wuginam na afata wo wani na wo ene yade wani so ye wisi epilepsy atwa yade yi bi gwase yade ba komesrew ema bi ntran wo fie wa bla Dr. God bless God bless herbal complex ye betutu ase e de ma etwo henia yetu ase gonorrhea nasa syphilis enemu san yade ben ene wachinchira konya ahotutuo anakaka wonamani sansa ana eya wo pe massage papa ya ye wie na pagya mu atumi nsa no kwa ensankyerane aba wedie ne mu ye be ma obi ye stroke type ben bra God bless ebetutu ase yenim de ayaresam de yakasa mpurapunu ene yakasa nhye so a ehye kompo ye betu ase hepatitis B me se de obeka che so woni adure no na adure ni woni sini hu bra God bless akache na oba odepua white TB age akoso akoma no akenten so ama eho no etretre emu ebai eno nti ayewrodon hurada emema ne ya wonum pedie twie eno nti me se wo da momode na bra white ni nyina beko opa wo Dr. God bless e bama wontafo amu achinta na afebu kurukuru ne aka ne nyina no etumi adrodro so de ma asabra ya eyewo nkura etumi ade ye wo makra ne tumi etwentwem aba ete sabode ya yatoto ne nyina no God bless herbal complex ye wo ano adro hwehwa ye ne ye bo so de basakelen eda form obetumi atua ye waskwa yene Presbyterian Church no ena edi enhwene mu enka ne health insurance edan no mu enkran dansuman ewo ne yakobo yensese brane ebehwew fra 0243 641 860 0243 641 860 and 0277 77 44 434 0277 744 434 na ofra baje so ye adwuma fridadwoda de kwasi memene da no pa no nsiampa mu de kwasi nonso eye foko 2000 bookshop ye no ye ni akwafa enwuma bia bi ne de aba ye ma wo ba no aben no obabi ahye obabi se metron kropotro ane obabi aben de oni wodi nyina aka ho enu ntu achechere foi school mu mpari foi awu foi momra mowadia one logo line momra foko 2000 bookshop and stationery moba ye bema mo enwuma mu ngoma utu akoton ubenya bietu ya ne boda fam e makoma akonso e na wo bagye ade akoma wo school for anansa wo ba asua eno no ye bema obi naka aje foko 2000 bookshop and stationery ajiatum at the stamp netim yanso panyan say yetumi eto ngoma ye wo mathematics science English social studies ebi ho efri nursery kindergarten ye benya bi adiama lower primary class 1 to 3 upper primary class 4 to 6 junior high school senior high school nursing training colleges momra na mo baji mu books ni bi e wo foko 2000 bookshop and stationery tutumrika na enwoma sua ho akande ebi te say calculator marker
balls, pen and pencils, sticker pads, drawing materials for color works, no, you will be envelopes, rulers, mathematical sets, exercise books, new notebooks, nina, you will be Bible versions, nina, ebi ewo Foco 2000 bookshop and stationery. Na uben we yachina kwa kuma say KO4, KO5, KO6, and a KO, old plane, a dynamo building name on your Freyan. It was 0544 00 00 15 0544 00 00 15 and 0544 00 00 16 0544 00 0016 and 0544 00 00 18 o frayania wo so ubenya enwoma ni bia bi yatra se yabani aba we yehwenye ye na no ye case ya yetena so Rahinatu Malik ena Theophilus Fajo sawo kai ababa wana waka se eni mame se bi won ba be wo no mama no 20,000 Ghana cedis 200 million sank won fanya adwuma mo ne bra hwe ne ho ene wokohia Theophilus awodi sikai wo mo de kwa bia studio no sa me kai ye wakai na yenu aba na ka se Rahinatu ka se ya Theo empe edan wo han dan ma no na afi won hwe akoda no Raina ma kasa Raina ma boko ena de wanim no aye trum che na no wasumu asem ne sai an wanim aye trum sa ka kire me ma me fela ma nyame adom nyame adom enka ne na wo haw bi ane da wo so ya na wo da wona no akoma mu nsam adawro ma se wutumi da nyame adom wo da ram nkromo me pa chwan wutumi didi me pa chwan wudi bo ankasa eti ka kire ye de na wo se wo pe no Theo na pom te say nyame adom en na no wo ye confession bi kire akua koko na wo se wo ma ha no na wo tete na wo ba akoma mu nsam dwumadie so no se na ase feeling no my boko ene ma ye boko ho e say adwendwene no adwendwene na fio bibia yeku ayeku entifa ayeku etwa nyoma mi ayeku said you must see no bibia ye fa ayeku sensuo na se beto anadwemboni fu nyina adwane ko hye dem okay me yen kasa bebre skido seed on it eduaba yeah Raina ade na ka se Theo onyama me pa cho me ka se on high dan mama yes why me pa cho ai o ka chem se wanya bi ema yakohwe but na enye de menije ho se me ka se o ma memre na me emfa mpe bi na afi na menye bi afi na wanya bi enti se wanya ba bi a wo sesa wo niama nyina akogro me pa cho ai na oba no so hwa no so me pa cho ai oye na se de kan sipi kasipi ma na so wanya ye wo dia ba kasipi me pa cho oye oh okay enti nia wo hwehwe no ya ya ma o anaka bia opese ye ka ho bacho le mehwehwe na menya no ya wo hwe na nti di asem na wo ka kire wo manfa wonum ti akoma ene akoma mu nsam dwumade le meka kire wo ne se bibi ha omo ana se asem bi to omo a na omo hwe na se omo nya no yie bia na ana omo hu de omo nya omo famra akoma FM 87.9 asemu a ye ka asemu ha na ubenya results yeah nyame Theo mami efri nanu a yakomo ko ye ni nyina no anamo ben na what you me yese me pedan ni bintim kokope bi ema no na wakohwe no ose ho no na ni nje ho nti ono abekwa kope bi am so ono ani banya bia no aka kire me nti onya bi no aka kire me okay ameka zo on sanfa metum anim okay nti ode betum anim na o ma me date ode bekwa akotua dan sika no okay
to ɔde bɛtum na mo so mo frɛ sɛ yɛ mbra nti sɛ dan yɛ nya bi akyɛ sɛ me so mɛma ni sika no ɔde akotua ɔde kotua na me enhyia papa na yɛnhwɛ na on complain sɛ ɔbaa no ma wo nsa ɛnso akora animu sɛ ɔma wo kwan ɛma wo gye wo ba ɔma wo kwan ma agye wo ba Debbie Cassipi, or my crime, my job, or Mamma Quam, Jim, into any aje. So, what do I say about her? A mamma pa, a young mouth, and tell some men I catch Akoma and one more muti Akoma Munsen. Oh, as Mamma catch him say, the medical coffee is here for two. Say, a new concert program in Omutini Biasa Aqua. Okay. And I feel so. Omuti so, and some woman or more fun to Mutim, and you say a better idea grow a happen. Okay. Cause answer the near you know daddy can say medicine BC then they buy a woman side in tino don't bet in heavy on fun tomb could you some fabin tomb home for okay cause a bit at to me bit my two be and if you ask me say quas I bed a bit snitch into area mechanic say yamin shall be say utina or follow that program me and I feel so bibia so chiro madria mujidi so omo de bedam mo bitima so no yamin shamo say you can no so moye no sa pepe dia maye na rahina wo ye tsire wo ye makeup wo ye nails wo ye bibia intime sawada say wunya obi amana ye work and pay wa ye ha wo be ye dwuma ma na so betua ne ka wo ye ade wo ye wo nails me ye pedicure ni manicure yi ni trebo no kwasam sa ne sa no ofe wo ye ade ye papa rahina too say eno ne adwuma wusua ye ye de ne de na wotumi ye mitimi botire mitimi shetire me ye wigs me ye makeups me shamore bia okay enti wo she bibia ntimi so work and pay and as say ye pe wo ye ade wo ye adwuma no ema wa na che se wo tua ne ka na eno so etumi abo enti se wo betumi ama ye adwuma bi sa me so me WhatsApp line 0502 344522 0502 344 522 and meaning come also na yema rahina emra nyame enshamo said ye kan ye no ye ne sa pepepe e de amaye ye damase say that enti sika no e wa ha mpacho yo jibrei na ye nhwe e wo e shobotrum ana wa rahina ho e wai na wai sika no okay ya munko yimra ni ye ntwa ni ye hand over enfama no okay why ya me ensha afa rama me pacha mama rama mra nti mada rama mo betumi sorry nti no etiefo na rahina to malik any theophilus fadwo wo mo so ede no de akosi no nyame adom yetumi esi rahina ne how no ano yamane dan be ma no ehwa akra no na afen so yamane sika obestate ede aye adwuma nti nyame enshamo o how no bomodia na efabra na yensi anokwan enfama rama rama na de na sa da no wo ba ye na ne makata ne ma so yeah oh wow ene me se ma hwa sao wutimi sasame ya be ma dia en kameye se kameye bibi enye bibi se bibi ne mo nkeme kanfo maka jo se nyame abode efe ena no so na nkamofo mu di mu dani ntino wakova bibi anti mahunu hwe oh wafe very nice and beautiful lady rama ma oh yeah me pacho ma me say a WhatsApp line me sraw work and pay na me pe me say mama frame me WhatsApp line and me de tu dwa no nti mo bia en frame me rama wo ko ye no enema emuti san Akoma FM 87.9 enema emuti san rama patro neme mu boko na ye kai mo rama kai etiefo kakra bi wasam na wo de bai ne kai etiefo kakra bi okay me da sine akonya de amami kasa kasa mame me da sine akonya de amami that was on the 13th May me na me ba say me no bia wo ama waje me ba de na ama ne sister no ntino adofo mbo me na minti me ba no me pa chobra ta adofo mbo me na minti me nje me ba no
pa omuguso adofo nso guso omoye enti eno de ye nwa adwuma ne ye de nyame aboa ye nya lead bia ebe boa ye sese ama yetumi age wo ba no ede ama wo ti ye ma wo enidaso se enche ye de akra no bebe studio ha live na ya beka kiro mo se wo ba ni nie rama ba no 5 years ohun ne da no akoda ni nie na enano a na ye program that was Thursday. Condemn. Yes. Yenya bema no. Where dia na? Rama dia na. Rama too. Who na na wo ya fa me ba ye. Say na cover body. No cover body. Na we dey ya de ba ma wade ansa no. Oh, jan. Me ba ya wo mi ana. Was it condemn am say yes. Was aka no for nyankwala de. Na say na say unim ni nyina. Ya da radio asepa ne ma esi ye na F in fact ya boafo ene yetiefo ne yahwefo odo a omo yi na di kire ne ya na F de ba ye ne say eye mi ankasa me nua be ma me bra panyini ni di no ye Collins or South Africa but again edi nim ho ye aboduam international na o kire odo kese pa so obepo ye nua be na otima ya adwuma mako na de oye ne se ene nkwala no se o diskama no abebe kra no akodi no amfa anye hwe nti aja wa ye ma me panyi de ma nka wa hwe na boa no na bibia oye no wa so ne so na watumi de aye bibi ama aboa na bra bo because of that tete na mfa to me de na famu no a eye ne ya pa ene nti ema otimi diska emu du kakra eye Ghana iska no ye 1000 Ghana cedis tete won e beka se 10 million edi aba say yemfa ma yenu abai yemfa ma ramatu na afi omfa nkoye adwuma kakra se be ya tete ya boy ne de ne fam ne ene ma ya wo ne mu no eso beti kakra aba fom ene nti obi abetumi aba Facebook for ne YouTube for obi na ombe witness say ya 1000 Ghana cedis kwande ma men kan no mu hu say 1000 obi a hwe Facebook for ne hu sa obi a 100 2 million 3 million 4 million 5 6 million, 7 million, 8 million, 9 million. Hey, my camera brusu. Can for front. What is it? Where 100? Where 100? Remember say 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah, that's right. And Nanokia, Nanokia. Alright, Marco, Famame. Fanny, why am I? That's a YouTube for you now. Why am I? Winim nanakyo akoko adoyewura ochade nana akoko waya de ma go we sika na me de ba ye no wodi se ne bagin ma wo ye no wo ya ma na bro so ochade nana agwa wo fe Facebook for na bo abaso ade chede se you we na yibiem eti akua chama eye 100 Ghana cedis abro so ze amana kwa eye 1100 Ghana cedis eti ramatu kresre wano kwa eye kasa banis dogbe wasre sesu we read ya wanya wo Facebook wasna sre yesu ena Benjamin Osaikofo wo body sama na na akua wo so ya de oja de na eti yemisa Raina Rama edi adwuma na wo so ye pacho meton credit ni mobile money o sa ye mobile money enti sika wei wo de be hye mobile money man na say yen to credit ni bi ni yen fama wo ska we de mestre makasa kakra me se me found to akra na account na akra no wabi account amano wabi account amano ene na chese ye ne aye budget account number na kwandam sa na wo say ye because bibia ye bia wo so opese wa wo hwe akra ne wonti ne ewra ne dis ska we free South Africa by se be ya ye gi no na obedi wo nsam a wo betumi enye sika na wo de ahwe no wo be ye adwuma na wo de ahwe no so nti ye mpese ebefa wo nsam kura why nti ene na ye beboa wo sa kwan ne so ne ye de atum ama akra no said there was no condemn me ba cho nti ne na da ye nua be ma na se yeah nti ba cho se wo mo hu scan nyina se live oh okay
Okay. Nyame enshamo papa. Na nekua take your two. Mama say was na nekua take your two. Salame bedu aferi was well done na nekua. Take the money for sika and a DJ Clinton and a super ye. Yes, sika gari. Yan wo fia. Where ya need some name of the yade bano. On your handkerchief. Na wo besu. Right now, Rama, Yame on shroud. Rama to Yamin Shawate. Rahina Sikanini. Okay, no so Fama Yanian Fanchre. Okay. Enti Rahina Sikano so any Rama we opeso da Embra Collins. Aboduam ase nti we na amana kwanya na. Aboduam wo so. Me so wo share live sis ya e wo South Africa wo hwe de ekubia. Okay. Rahina Malik. Ono si ya de ko pedan amano no eno so eni nyame enhamo akua bagie na da ye nua be ma na se why no ya de na se no ya de me bra Penny Collins se utie mi a Ramat na ka se me da wase pan ne ade a waya ma me meni age na meni so aso na me ko so a bompa ya ma o se yankopon be pagya wejuma na otimi ahye wa na emu mo homo ade a waya ma me de meni age na so right Rama sorry kakre what a beautiful sky obi among for register no na me pese for register among for register Rama there among for na me no na ke bakata me say on say enkra no wo ya Islam o ha enkra mo fon kra no ade ma o mo de na ya yinu no on say ade we bia na me ka me say o mo woni ma wo mo chi pa but because of mo dressing no because akura ba ya no kreni minim se na minim da se akura no de niam nam sa Rama Jesus Christ what now is full speed say Baluchi wo ya duma o social media on ra we mo ya dey Baluchi you are ni free ha oh what a beautiful lady when obi anya wa ya wo sa no wa aden nyame sha wate e be pe obi amma wo a obehwe wi ya Baluchi wo betwa photo na o be betwa photo na be lady nyame on sha papa among for me cry nipa 7 na register here adwuma mu afọ nso bia register na ne se Baluchi mom na etwa photo no na ne ono mom me pacho adwuma mu obi ani nim mesrawo mu obi ani mem wenya nkura sister me mpie sesi a wate tra inside the hair Rama tra inside the hair say me yewia me am so won say pie why me am so won say pie wate okay akua fa story no ebra Monster Rama. Yeah, nice girl. What's it? What a rebirth was it? What a shankus. Yeah, very nice. Whoa, was it fantastic? Hey, a 20. Wow, and you're trying to crash ship, no. One producer and I register. One call when you mammy the bed you walk. Go and mamma who say, what? Sevilla Akora was a collie or say, wow, or a Calvin Roger Brown say, a dado, ready a dado and pa. Na yamre, na yane, yes, sister. A matrice and como, a son no arrow. Condemn, add me. I want to be side foul. Sami insu. What's it? Sami insu nipa. Sama waka no nyame esham. I condemn you like backless power. Rabena neka. Yamra na. Yane yenua baby entwetwe enkomo. Yenua ba Millicent. Asam no yade eba no. Eye arehosem. Enti kame ho na yenchichi yenua bi ere kame ho aba madam kasa mame ya frame Maa Akos eya no frame Maa Akos why oba Maa Akos kasa oba Maa Akos minu se arewa hye wakoma mu de nanso ye nyankopon te ase bibia ba ye fine why wodin Millicent Shema. Millie free in a buy. Me was CPC.
Millicent ene ewia yi akoma mu nsɛm atiefo ne ahwɛfo yɛyɛ krado yɛtie wo nsɛm no. Actual 24th December 2016. Na yɛ Saturday. Meton chene. Ewa Rescos. Na masori anopa medware. Me ho baabi a nya me ya. Makoto me nema. Me kono nso me ne me ba na ekasa ase me kwa bottle a meba fie. Enti onfa aduane ensi so. Ti makoto nema na manabo no miansa. Ti no miansa na boy no. Na me ye nse be pon. Na maba fie na maba pe bibi ni akra na di. Ti anchine no nso no se woton wi a. Ti se wo de rover kata so. Esan se nsuo to a nsuo ne befo enchine no. Enti me de rover no akata enchine no so. Me de ahoma afa ho baako. Masan de afa ho biem. Atwanse wana na me hu se manisu abreme. Manisu breme no metena ase ka me ya teato na metena ase. Te metena ase no eye kakra na mentime nsore be 5 minutes na mentime nsore. Asa ya mo no susu minya ko ansana me kata me ne ma no so. Me nua bi a me ne ton ne ma wo. Ono ye se wo tukwan. Nti me wo na no no frɛ me se me kofi ana. Ana me si da bi afi na me be pon so ane ono so ba. Nti me ntwen na ansa na ye nyina yakɔ se ono wotetafo. Ana me so meti CPC nti ye nantia beduru runabout a ese ono kosoro hɔ akɔfa ka na me so mato aso kofi. Enti me kata me ne ma no so wie me ne kasa wie na me kata me ne ma no so kwansi. Na me hu se oba na o se nana na ade na wote fom na me se me kata me ne ma no so mani so abre me. Ntimi nsɔre. Ana ne bag na ekuta na wototwe no ye na odi mirika na oso me mu. Saa 24th no so no ye station won obi a ma me nkwam nipa me kɔtɔn ade. Ti table na yetwa so ticket no na o ma metena so. Na odi mirika na okoto nsuo baaye. Antimi ano. Na me nsa no nifa no na hyehye me. Me nsa no hyehye me. Eye kakra na saka me nsa bonkumi. Na no so hyehye me. Me ho yira me. Me ho mete. Na o se ade woni di ya na me se madidi. Na odi mirika. Enti wasakoto kenke ba ye mantimi. Na fe de ya me na mentimi kura me ho yira me. Me ho mete. Na me se ne won peka na on fa me nko SDA. Ti odi mirika ekope taxi ba ye. Mfanko SDA hospital. Enti ye kona kwansi. Tama ye de me free Rescos ekodru SDA ne de. Na mensa na ka to so. Na ye ntimi ntinim. Nti ye kodru ho no. Ensu ana ye se wo mudi si mensa no so no. O man ntimi amfa nsi mensa no so. Akoma FM 87.9. Ana wo chechire. Wo mudi nsu ani si me na ni so. Akoma 87.9 FM and yes kwata ni jera asam no eya rehosam Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie ne ade bre wo no ya ka kire wo se ensam a ehinta ene ye bedan na di ede a kire wo babia wo bia no join me ewo Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM. Yenua ba ya ye ne kasai. Wonte sasania meni umienu etie. Ye wo videos ya de be kire mo. Ye wo pictures ya de be kire mo e wo asem we mo. Ye nunum ya domu suko. Ya ko ba bia wose ye ko bia si. Ansa ne de asem we ebre mo enawie yi. E ya rewosem ubesu minsumesu bi. Papa. Enu nti bra na be hwe yenua ba na. Yene no edi nkomo no sade ne condition sitie me mpese me kan kire wo me kire mo akire pese wo de wani ankasa ebehwe oba pepe wani wamu nisio wagu ahome koko ye nto aso Enti mamodi so ne si menan ato wanse wana ye bo mi so enkoto a enso ti
nsa ne hyehye me ntimi na ntimi nya hwe ti awa na doctor na frɛ no kakra mame no mama kɔtɔ aduro sɛ bɛyɛ pains na metie no abɛkɔfo enso still ɔmo wɔ me bɛyɛ sɛ 9 alo no so bia ne ɛtɔ baako 1.8 yɛ wɔ kora na afe na yawo no mete ne kɛse kyerɛ me nsa ne nko ara na kyerɛ sɛ ɛhyehye me mentimi nya hwee ti ɔmo yɛ bia meda hɔ ma ade akyi nkwasiada na doctor ne bae to ɔbɛyɛ na mabusuafo bisa ne sɛ na ɛdeɛ na ɛkɔ so ɔse diabetes anam se diabetes na me maame ni diabetes me nua bia ni diabetes na yɛ dɛn ana menya diabetes enti doctor ne de ɔyɛ na fa mu deɛ ɔma yɛ nuro no mu yi yɛn sɛ yɛnkɔ fie ti ɔmo hyɛ sɛ menum diabetes duro no menum aduro na afei kura na yawo na ɛyɛ kɛse menkyɛ sɛ mente baabi a mensa na ase yɛde mensa na wurawura gyama a yɛbom mensa ne hyehye me ho mete ɛbɔkɔ me soro na kasa yɛ mu no nso so na yɛ free ha na ɔmo de me kɔ SDA no na mensa na ɛhyehye me no bibi ba ma adwene na meka kyerɛ me nua na wɔde me kɔ no sɛ ɔnye driver no Desta na wɔnti mu mienu na ɔmfa mmɔ me nsa pɔ no so mutika mu kro no ye kɔ no na ɔmfa mmɔ me nsa bakon no ɔmfa mmɔ so ni sei etiefo ni sei ni wɔka mpacho nti wɔgye driver ne Desta no wɔti mu mienu na ɔde bɔ me nsa abakon no so ɛna yɛde koduru yɛ ka ne sɛ hospital ho ɛyɛ SDA nti wɔn yi me no yɛde me ba afie me hyɛ aseɛ sɛ me num nduro no yɛde 3 days na me nsa ne nyinaa bo funfunya na ayɛ den abo funfunya nsa na ayi asɛm pompo bi aba be sisi wɔn nsa ne ho bi a me kɔ me nyale bibia nsi me nsa ho ade akye me nda kwasi ada no na me nsa no abo funfunya ti sɛ deɛ sɛbe matɔ nkwan mu anaasɛ yɛhwie nsuohwie agu me so ti yɛdi 3 days no na mahyɛ aseɛ porɔ na wahyɛ aseɛ yɛ dan na mahyɛ aseɛ me nsa no porɔ wɔn nsa no porɔ bia yɛde Desta no ɛkyekyereyɛ no ɛhɔ na me nsa no porɔ ɛkɔduruyɛ ɛhɔ a so pɛpɛɛpɛ ɛna doctor etwae ɛkɔduruyɛ kasa enti edi 3 days na me nsa na hyɛ aseɛ na ɛporɔ na yɛsɛ yɛbɔ me pampers sanse na ɛtene nsuo kakra na wɔsɔ mo yɛ den yɛbɔ me nsa ne pampers yɛbɔ wo nsa ne pampers mpatwa ti omu yi me de me kɔ G koduru ona doctor no bufu yie no onim sɛ yɛde me atena fie akyɛ ti omu ne mabusuafo ne pleso ana me si da bi asɛm ne si yɛ no 1 week kula anya den ɛmaaye bisa no omu hwɛ de na me nsa na ya asɛ obi a matena fie bɛɛ sa afe nti omu ne mabusuafo ne pleso pa ana omu sɛ ente sa case ne si yɛ no kula 1 week nya den ɛmaaye omu sɛ de aduro ne de ɛsɛ sɛ me nsa no yɛtwa sɛ yɛntwa etimi ahwere me nkwa ɛwɔ sɛ yɛtwa wɔn nsa na sɛ ɛwɔ sɛ yɛtwitwa ma yɛhunu mepakyɛw ɛsɛ sɛ yɛtwitwa me nsa no mienu nyinaa oh Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie ɛsoa ɛnemaso egu amutie ɛtiefo yɛ sister yi a yɛhwɛ ne baabi a aduru no ɔno aka nti ɛwɔ sɛ meka ne nsa no yɛtwitwa ɛnyɛ sɛ yɛtwitwa ne mienu ɔbapa obia ne tissue hyɛ ne bag nim moma ne tissue ɛma me na yana wɔde apepa n'anim enisuya ɛna ɛwɔ no fama no
me refi na me refi sign sister me refi sign me so mo man tissue no fan paper say me refi ye twetwa ne nsane me enu nyina to asoma me see ye twa me nsa no ma ba kon no kwaka me nsa no atu agu Akoma FM 87.9. Kasa oba kasa wate she wo ho den pa ema me na ye ni nkomo kafra timra doctor yes me nsa no itwa film abakon ho beka me nsa na no a me dididi no ese yetwa tugu esanse betimi ahwere me nkwa nikure ni na dene mehwesa ya wo me ya mfa saade na anwome na prekope oba te se me yeyi me nsa gu foma na no adini ye and every idea me amesi meden na mom maboto eye Akoma 87.9 FM YouTube eye live Akoma 879 FM Facebook eye live Akoma 87.9 FM me pacho mon kwaso na mon share emfa emayen mon share pa you like you comment and you share minua no mon share dwumadie emfa emayen na sɛdeɛ tie bia no ɛwɔ sɛ yɛboa yɛnua bɛn enti ɔmo twitwa wɔn nsa no mienu because ɔmo sɛ yɛntwa wankasa wo mu bɛhwere wɔn kwa because na wɔn nsa no afiti aseɛ ɛpro efiri wɔn deɛ na si eti aseɛ ema yɛtwa obi a minim sɛ diabetes deɛ ɛyɛ wa ni kuro wu kura no enye easy ɛkyɛ ansa na kuro no ɛwu anso yɛtwa me nsa no ɛne boso me kura be 2 weeks ana me nsa no ewu ye efiri saa bre 24 December ne beto saa bre diabetes yadro minum bi da 24 December ya yes diabetes nti yɛtwa wɔn nsa mienu ato aguo no efiri wɔ bɛpem sesei wonum diabetes adro pacho David minum bi da enso ti ho pacho nti mokɔ hospital kɔ ya no sesei na eniema mu sitie say ya twa me nsa no mienu edene medidi o menum o ise ni nyana me ba ya oba ba queen mpacho ai oba ye ba akopɛ me ba cho ai ona adwale me ona mama aduane die ona ye me bibia oba ina dware wo akua mama ne ba no metna hansa ye wi a mama ne ba no emetna ehase yansa emame oba ungo ba ma ungo ba obani what if you say 35 years what 35 years we start eton eye nchine adwuma no ache eno ani adwuma na wo ye ebacho eno ani adwuma wo ton ye waton wa ye sa adwuma na ba mfie seni be 18 years be 18 years muni me pacho wo nana why yare bi akɔ hospital down ami aka cho say o wo yade sei enu nti hwɛ ni ye anase sei no why yare akɔ hospital da me pa cho da bi nko hospital ma yan kan kire me say me diabetes okay eda wo ba kwa adwuma no sada no anopa wo ehunu say wo dodo wo nsa ho hyehyew asa wo ya wo mre wuti pai wo ya free yo ya wo nan ye wo ya won saya we ya we hunu bibia sa afa me hu bibia sa me ana me pagya me nsu ma me panyimu bi kura ye ne wo fie me sore be 5 me kodwom ntempa me sore be 5 nti me koto ma me abrewa no me koto na me mani dwale wie ansa na me madwale nti tama wono no di ne nsu ne besi ho no na kyese me mawura ho awi nti me dwale wie me ana me pagya ne nsu ne di si ne dwae ho e ma no
me ho ba bia nya me ya na me di ko dwom na wo di ko dwom ko ton niema ti wo ton niema no wo wie ya na wani so biri wo ho wo pon ya wia no na wani so biri wo ya e do ko hospital na yenhwe adetonfo eto da bia wo ko kan wo bi niema ana wo bi kura ba wa begina ho wo bi sa wanto yetumi di nipa na tam timi ka sembi kire nipa ye nyina de ye ni no ye hu no hwe de ye hu na ye hu ye hu so obi aye nipa wunye wo bibibi ya ye beka se ebia obi na aye wosa nipa cho da bi ye kura no ba bia ye sie no ye che emfimfini a ye ni ano se be ya obi kwa na ho beka won ne ma no se ye de ekudwiregu ama wakokasa nipa cho ye ho de unfum wo bi akwan bi aso nipa cho da bi yes diabetes se ho de ye na ye to ma de se na watchi bia me kofa nema na watchi bia me kofa nema nti na de ne ye to ma de pa okay yenua ba Millicent Chairman ye no eguso edi enkomo yi yenua ba ya ne edi enkomo no ne nsa mienu ne nyina ye twitwa ede afri ho awreho sem wo ba na otumi eye ne niema yenhwe efri mra won sai etwitwa ye sai na brabomu esi etie wadua ne die woniema siem wadware sabia son sabia nyado penifo mano sisim na so bekwa gya nan po na bia obehohoro wo ho maya brabono mu sede ye wasi afem na kakrai ekye abrabono mu de edene ekire se ensa na ni ho na me de aye bibia se medwale o eye me beya medidi o eye me beya se yesan se me nya adwuma bia akra na ne ton ensuo wane koba ana manya bia yede edi ti abrabono mu de eden ma me pa first na wana wusi woniema ya na me si me niema na wana ya na me ye me bibia se medwale a eye akra na menum su a eye wono a even mincha abla me busua e wo blamu mabu minsa eye wono na ye obeya obebu wonsa obeya wono na sabi wo yi pad no no assign the foforo abo oba no anya fi san 17 years mami ate san yami adumo ma oho ye yami adumo ye pa uko school me pa chai na a free bra o mame ye twa ne nsai sai na wusi hu ne mafa ni omo mo de ma ye pa free kasa go fide no kasa na me mame won sa no no ana na ekoba bibia no ana na ehwe mi school nanso esi ya ne nsani ho ne de mia na me ye bibia ntabrabo ni mo de ma ye pa esi de na onye ska ko school esi o mame so o sign to